Thursday, 20th day of the month, November, the year 2025. It's 8:34 a.m. in the studios of Kodie TV, live on Facebook, TikTok, and YouTube. It's newspaper reviews here live. So we're bringing you the live stream from the heart of Bunu East Regional Capital, Tichiman, Jomod, Fanti Newtown, to be precise. I'm your host, Akokoraba Nana, Kojo Ampuma. Anything I know is I think, and I would do a video at all. I was your memo watching. Now, memo about Panson Copra, so Kodie TV, anyway, egusu a wɔhwɛ no Kodie FM ani so tuning obetumi agya ne dwumadie no nyinaa ɛwɔ hɔ ɛnɛ yɛ awoɔ bosome du baako nsa ɛkɔ so aduonu ɛnkakra yɛde afei ɛrekɔ akɔdu dɛn ɛna wode si w'ani so menim sɛ saa bere yi wobu ne sɛ ɛyɛ akrakyi but amɛnka nkyerɛ wo ɛnya ɛnkrakyi wate sɛ wobɔ wo ho so a ɛnna kakra a aka ama afei akɔ na wie yɛ no deɛ wode asi w'ani so sɛ wopɛ sɛ wokɔdu hu biara ne nyankopɔn ɛbɛboa ama wo ɛho ahoɔden na woatumi akɔduro mu nti na busua ma mɛma wakye na mɛma wakɔ aba kwan so kokoraa so sɛ ɛnɛ wo ne me ɛbɛtena ase na ɛnɛ yi kowa nkrataa mu ɛnsɛm a ɛnɛ ɛbɛdwa ma nso deɛ wo sɛ wodi ka na ɛdi tie na wo nso wotie bi no na wabɛka ne ho na yɛatumi akyekyere ɔman Ghana ne nyinaa ɛyɛ aman a ɛsie mu ɛnsɛm ɛnɛ yi yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ Ghana yɛwie a na yɛde akyire mpopowa no akɔpie ɛwɔ alataman mu ɛkame akɔ ɛhyehyɛ deɛ woba Africa ha nyinaa ɔmane a insecurities ɛkɔ so paa ɛyɛ ɔman Nigeria Ahmed Bola Tinubu ɛman Nigeria sɛ deɛ ɛhɔ ɛndwo ɛnsɛm bɛn ɛna firi Nigeria ɛba ɛnɛ yi matena ase mɛbɔ mmɔden sɛ mɛma wahu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Nigeria nyinaa na ansa na ɛnɛ dwumadie yi ɛbɛkɔ so no yɛmfa yɛn ho ɛnhyɛ wotwedi ampo Nyankopɔn ɛnsɛ our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day, Thursday, 20th November 2025, today our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, and deliver us from evil. For you are the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. Yenim se enanapa yi onyame atie yɛn mpaebɔ enti yɛnom a yɛkɔ yɛnyuma so yɛtɔn a otwedi ampɔn ɛbɛma wɔ matɔ yɛdua a nsupa begu so ama na fifi yɛkasa a ɛho bɛte nyame ɛbɛma yɛ ahoɔden ama ɛne yɛatumi de adi yɛdwuma biara yɛdi na ɛso aba ɛmfasoɔ ɛde ama yɛn yɛbɔ mpaeɛ awie saa no deɛ na ɛwɔ sɛ ɛnɛ yi yɛtu yɛn ho fo na yɛhyɛ yɛn ho nkuran kakra yɛfiri hɔ a na kyerɛ sɛ yɛde nkowa nkrataa mu nsɛm no aba abɛtoa so ɛde ama wo ɛna nɔpa yi wo din ɛde Akokoraba Nana Kojo Ampoma me na dwumadie mi di ho kyia me producer a technical man and afei me cameraman ɛyɛ the unpredictable and the unstoppable abrantie due to ɔbɔ adwuma ɛnɛ yi ɔno nso no ɛka me ho ɛwɔ studio a ɛnɛ yi midi dwumadie nyinaa ɛbrɛ crew no nyinaa ɛtam akyi abɛbaawa Lina ɔno nso no ɛtam akyi a midi dwumadie no nyinaa ɛde ɛbrɛ wo afei yɛntu yɛn ho fo na yɛnhyɛ yɛn ho nkuran ɛnɛ yɛawo anɔpa yi bere a yɛkɔ yɛn nnwuma so yi don't judge people ɛyɛ simple ɛnɛ nkɔmɔ a mepɛ sɛ menu edi no don't judge people ɛno ne nkɔmɔ a ɛnɛ yi menu edi no ɛnɛ anɔpa yi wahu mpɛn pii no yɛ judge people yɛ mock people yɛ criticize people without knowing and as a walking in their shoes ɛyɛ wrong before you criticize obi no before a wobɛ mock obi no before a wobɛtwetwe obi akeka obi akyi asɛm no bɛn no na ɛne no ni nkɔmɔ na hu die nti a ɔyɛ deɛ ɔyɛɛyɛ no because ebia ɛyɛ wo a ankasa ebia yɛ wo kora anka wobɛyɛ ama na buru nipa no deɛ so adan na wunnim die nti a ma nipa no yɛ deɛ ɔyɛɛyɛ na ɛnɛ wo bu na tɛn yɛn kɔbɔ na sɛ nnua mu woka ne ho nsɛm egu n'anim ase ɛwɔ bla deɛ ɔnam mu no wonam mu bi one thing I will say about life on say everyone is fighting their own battle obia eko
Obiara nso no ɛwɔ ne techniques ɛwɔ kwane a ɔfa so ɛde kɔ ne ntɔkwa. Ɔbra ɛyɛ ɔko anytime biara menya akwanya meka kyerɛ wo. Life is war. Ɔbra ɛyɛ ɔko. Enti sɛ wo sɛ obi ɛyɛ biribi, wo sɛ obi egyinagyina biribi, wo sɛ yɛsɛ obi akɔyɛ biribi a mprintam emu atɛn. If you say wo a ankasa. The question is say di kan ba otimi sɛ deɛ na ma Akokoraba ɛyɛ deɛ wayɛ yi. Ene ebi a nneɛma ɛkɔyɛ ma wo. Wanya adwuma no bi a woyɛ. Alenti a wose wubu obi a oni bi a ɔyɛ sɛ ɔyɛ kwadwofoɔ. Ebi a the protocol na ɛboa ɛma wunya adwuma no. Saa nipa no enya protocol no bi a nka ebi a adwuma no koraa ɔhyɛ ase gyaw. Nka ebi a adwuma no ɔno ɛyɛ kyɛn wo. But because ene wutie ye wunim enkrofo wunim empanimfoɔ na ebi a yetwa foundation bi to hɔ a ene wu nneɛma ɛkɔyɛ no ɛnkyerɛ sɛ obi a ene yi ontumi ɛnyɛ deɛ woyɛ no ɛkwadwofoɔ dabi. Ensate nyinaa ɛnyɛ pɛ ɛwɔ sɛ uhu no saa. Ebi a wo priority wo deɛ no wunya wotɔ ntade pa hyɛ. Enti designers yi footwears wotɔ, bags wotɔ, wigs ahorow wotɔ. Ɛno ɛnkyerɛ sɛ obi a wobehu na ɔhyɛ force no ɔno ennim sɛ adeɛ ɛfɛ. Nanso no baabi a nipa no gyina no sɛ ebi a wo ɛna wogyina hɔ anka ebi a wobɛda adagya. Ɛno nti susubu nipa atɛn wai. Susu keka nipa akyi asɛm wate. Susu twetwi nipa efi sɛ ɛyɛ wo a ankasa ene wutie yeye. Ɛna wanya awadeɛ no bi edi agya wo nua no. Susu fa awadeɛ no tu ho. Susu pu wo nua no sɛ ebi a onni suban nti a ɔno deɛ onya nwareyɛ. Ebi a ne bɛɛma no hu ɛwɔ wo ho no a ene yi ɔbɛware wo no. Sɛ ohu bi ɛwɔ saa nipa no ho a nka saa nipa no koraa no ebi anka ɔware gya wo. That is how life is. So before you judge, before you criticize, before you mock people, always remember, say, everyone is fighting their own battle. So don't judge and pray one the son say, Wa ankasa, wa ebianka obeye, amanapuri nipa no eyan so. And it is oko to say, yesi Akokoraba, akofa ubiade a, oko to say, yesi Akokoraba, ede fam baabi a, oko to say, yesi Akokoraba akogu ni ho anim ase baabi a, emprintem emu maten. Esam said, "Die epushi me, die na me nam mu a, ema enei, mekoye de me ye no, ebia wo na wo nam mu a, anka wo beye ama na aporo me de ne so. So before obebie wa no e de agyeje me no, ma me nwuro me shoe no ma wo, ebia wa nan mpo entumi enwuram, anase wutumi e de wa nan nwuram a, ebia wuntumi emfa nante da krokra." And don't judge people. Before you judge, always remember, everybody is fighting their own battles. Midin Akokoraba nana Kojo ampoma Ghana ehon komo ena yedi a ene ewo Kodie TVGH so. But before I shall no, ene ya 19th November 20 ana ene 20th November, yes. Na enra International Men's Day. Enra 19th. But menye sure say na wokora wokai. Well, when say we limetwa all. Na no International Men Day. Ebia na wura fi me kaiwo. Ebasa na ye de hye ye nua mema no. Ye ma mema no. Ye kunu mo, ye wofa mo, ye wofa asefo no ye de hye o mani munyam. Esan se mema ye nima wi ase enye de bi mu se ema enima wi ase enye de enye no kre. Mema ye na ema wi ase eye wi ase. Because nipa ebe dɔɔso ewo wiase nyinaa no. Fadodo na eye mema. Meboa obi improve enchem ewo comment section wo se meboa. Because sperms na etumi kɔ fertilize eye mema no. Eye nipa no efiri mema ho. Se mema ye se the whole year ye de mema ehye ye nantam aka ye nan abankyere ho a nka obehu se wiase koraa no enya akono bi because nipa ennɔɔso ewo wiase. Eni nti no ema wiase ebeye da emema ye na ye kɔ breti fifiri ba na ye yirenom anya biadi. Ema bi mu bo ho modern de with all due respect ye ntiki that away from ye nuanom ma omo bre no. But no kore pa no se adwuma be ma beye no ema dodo na entumi nye.
Yes, I don't wanna. You were too much of cry, me, man, quite in it to me. Anything you can. I bet the one who say, me, man, you know, I could you now want to be peppy air come by Honda. The producer see who be that. Mr. Crime who be that. But a man said you're more queer one because you are there, Ed. And not just say a me, my yen, and a maybe I said, Intinura not a international men day. I am first when you will so. Now, a me man in a happy belated International Men Day. Yankopon inshira na mema de ebe ye bia no ntumi enkoso. Afei ma yemfiri hɔ na enne yen hyase na yen niko wan krata mu enkomo. Na ansa na enne ye be hyase na ensɛm ahodo anko wan krata no ede ba adwaman so no. Enne adwumakuo bi na so ame konkonko a enne me di dwumadi ebraw. Kodie group of companies. Ɛna enne kubatan a enne ɔmo boa mema enne me di enkomo yi de ebraw. Yɛwɔ Kodie Media Institute and Graphics. Ɛhɔ no wokɔ akɔgye nimdeɛ ɛwɔ sɛmtwerɛ adwuma sɛ yɛ sport, presentation, newscasting, disc jockey, program hosting, media law and ethics, standard practical studio so wɔ hɔ a after sɛ wasua wei nyinaa wie no yɛde ɛbɛkɔ na yɛde wo akɔtena hɔ na yɛbie microphone ama te sɛ deɛ ebi si m'anim yi na yɛma wo konso yɛkyerɛw fade in, fade out, yɛkyerɛw fade in, fade out. Afei so no yɛkyerɛw sɛ ɛnwom no wobɛkiw no ha na afei no wasynchronize no ha na afei no wakiw na wabɔ na wayɛ na wayɛ kɔhe ne nyinaa yɛbɛkyerɛw ɛwɔ Kodie Media Institute and Graphics. Ɛhɔ ɛna woba na wabɛgye ntete yɛkyi akwan ɛwɔ Dwummɔ Fanti New Town ɔboɔma ni school mu hɔ a ɛhɔ ɛna woba a ɛwɔ Bunu Institution ahenkuro ha. Afei Kodie Herbal and Spiritual Center ɛhɔ ɛna mebɔ din na mmarima nyinaa abɔ agye so sɛ yee ne titiw paa ɛyɛ me producer abranteɛ dude sɛ deɛ kɔɛ na akɔhwɛ mma paa enei ɔmo ko abranteɛ dude ho no ɛgye taw ne nyinaa ɛne sɛ waba Kodie Herbal and Spiritual Center aba abɛyɛ ne bema ho adwuma beebi a atwam no na ayɛ te sɛ pencil wahu ketekete te sɛ pencil asan asi ne ti ase ko ɔdwonsɔ na ɛtɔ hɔ a ɛnsɔre mene no ɛnenam ɛne nti minim ɛsɛ ne ɛne udware ɛna ɛsere woto ɛne nti minim na ɛyɛ ne secret yɛ atwam na ɛnɛ anigya aba ɛne nti no mmaaya no wokɔ ne comment section hɔ a ntɔkwa a ɔmo atia hwene dom ɛsan sɛ ɔmo abɛsɔ ahwɛ ɛwɔ bere a ɔkɔ Kodie Herbal hɔ no sɛsɛ no adeɛ no aworɔ emu apagya ɛna asan ayɛ baree emu asan ayɛ den te sɛ concrete nails ɛne nti otumi de si ma ne si aseɛ a ɛnko akoraa ɛno ɛna ama ɛnɛ wuhu me producer na ɔnama na wamema na bɛti so ne nanim ayɛ sere no ɛsan sɛ okodi akagyinamu na okogyina mmarima nyinaa na mu a yɛbɔgye no so ɛma no yoyo yɛnko ɛsan sɛ Kodie Herbal aboa no ama ɛnɛ ne bema asɛm atumi akɔnkan afei so no antiata antiako wɔn nso no wahemfie hɔ ɛnyɛ fɛ wahemfie hɔ ɛnyɛ akɔ no nsuo kyakaa fitaa bi ɛnenam hɔ wahwɛ sɛ nana ahyɛ kyakyaw ɛba bɛwura ahemfie nana epie firi hɔ a yɛkɔdi asɛm yi nana antumi anni bim nanso na nana abɔ paada ne ho nyinaa yɛ huruban fitaa afei ntɛkyɛ bi tetatare nana ho dabi ɛbasa nana epie a wahwɛ yɛ wahemfie hɔ ɔmma hɔ biem ɛnɛ nanafo a yɛaba no dodoɔ naa yɛdidi soro ɛsan didi fam yɛwie abɔ no koraa yɛma nkoraa no ɛma mmeyi no hɔ yɛngya wo mu bi yɛmu bi mu ɛfa ɛsan ɛtafiri mu yɛde yɛkɛtɛma nyinaa wurawura tafiri mu ɛno nti no sɛ ɛhɔ ɛnyɛ da yɛntumi ɛnyɛ saa ɛmma wo anigye bra Kodie Herbal and Spiritual Center na yɛmfa enubena dua hini ɛne hahamma ɛmmoa wo na yɛmma wahemfie hɔ ɛnkye saa na ɛhɔ nyɛ akɔnɔ afei yadeɛ bɛn ɛna ɛda wo soɔ deɛ yɛ stroke deɛ yɛ mogyabosoɔ asikyire yadeɛ ntiridi yadeɛ ɛhɔ no yɛde abibiduro kan ɛna ɛboa ɛde asaw yadeɛ yɛkyi akwan ɛwɔ gyema ɛhɔ no woba na waba abɛgye ayarehwɛ fere ahomama a ɛda so yɛ na ɛne doctor ɛni nkɔmmɔ hyɛ no nso ɛhɔ no woba a yɛsan ɛwɔ afidie mumuntum bi a yɛfrɛ no quantum machine ɛhɔ no sɛ yɛde ɛhyehyɛ wo motuam yɛde wo egyina so yɛde ɛscan wa baabi a yadeɛ no ɛhyɛ biara no ɛbɛkɔ akɔyi na ɛde aba na yɛn nso no yɛama ɛho aduro hyɛ no nso adɔktafoɔ atwitwo wuro ne ani ntiri a ɔmo wɔ nimdeɛ ɛwɔ abibiduro ne nnuro yam ɛna ɔmo wɔ yakakye a woba
na yɛatumi abɛhwɛ wo ebia wopɛ sɛ aduro no yɛkɔ kwaeɛ mu na yɛkɔkɔtu na yɛde brawa ɛno nso no yɛbɛtumi ayɛ no saa na yɛakyerɛw sɛdeɛ wobɛsi anoa no yɛnnoa mmra na waka sɛ yɛde additive ɛna afei preservative biara adi agum ɛsiane sɛ yɛhɔ no yɛmfa hwimpo aduro ɛnsa nanta wode nanta ba a yɛbɛsa nanta na wode hwimpo ba a yɛma hwimpo aduro ama nasa ɛno nti brae na yɛne wo ɛnni kasobom afei kɛseɛ paa no deɛ ɛyɛ the almighty African Lodge ɛhɔ no mese bra na bɛbɔ wankasa wo ho ban bra na bɛbɔ wo yere ho ban na obi a medi no bra na bɛbɔ w'adwuma ho ban na obi a meku amfa w'adwuma amfa wo sika amfa wo mma wɔn sɛ wosene wo yɔnko a yɛ na ɔtane wo meka asɛm wɔ yi a ɔmo se kristoni bi ankasa saa hyɛ wosene wo yɔnko a ɔtane wo wonkae sɛ Bible mu koraa bi si yɛ papa bi a na yɛfrɛ Uria na ɔyɛ ɔsraani ne master anaasɛ ɔhempo a na odi ne so a yɛfrɛ no David ɛsam sɛ na Uria ne yere ho akɔnnɔ na ne ho fɛ nti no na David so na ne bɛrima aka nti no ɔfaa Uria yere ɔwieɛ no ɔsan twerɛ krataa ɛma Uria ɔno ankasa de kɔɔeɛ ɛma yɛku no edi gu so saa na nipa adwene ɛteɛ wosene wo yɔnko ɛwɔ biribi mu a ɔtane wo ɛno nti no woanhwɛ yi a ɛnɛ wo ne me ɛna ɛkɔ ɛna ɛde me ba the moment a wobɛnya adwuma gya me na menya bi pɛ potentially m'ani ɛbɛtumi abere wo na sɛ m'ani abere wo a the possibility sɛ mɛpɛ sɛ mɛyi wo afiri hɔ na mabɛfa wo position no ɛyɛ high saa na nipa tuntum bi mu yɛadwene ɛteɛ ɛno nti no sɛ woamma mmɛbɔ w'adwuma ho ban woamma mmɛbɔ wo nkwa ho ban woamma mmɛbɔ wo sikasɛm ho ban a sɛbi nipafo bi ɛbɛba abɛfa wabere deɛ anaasɛ wɔwu gyadeɛ ebi a wɔwɔ deɛ no ɛyɛ court case bi ɛna da wo so asɛ obi bu nsɛmfo bi agu so de wakɔ akotum ɛhu sɛ ɛnɛ yi yɛsi asikafoɔ ɛnni fɔ ɛwɔ Ghana ha that is the perception a yɛmu dodoɔ naa ɛwɔ ɛno nti wahwɛ ɔde ne sika bɛhwinahwina ɔbra wate aseɛ na the grand master ɛmfa spiritual bath no mu ɔnkyerɛ wɔ akwankyerɛ ɛsɛ sɛ woyɛ hyɛ no nso ɛha no no adwemfi bi ani akyire yɛbɛkɔtu na yɛakyerɛw na yɛma woahu sɛ ɛwɔ sɛ afi biara mpo no woyɛ nipa a ɛwɔ sɛ wobɔ afɔdeɛ wate aseɛ na aboa abie akwan ama nti bra na ɛne grand master a ɛmɛdi ahyia na ɛne no ni nkɔmmɔ na ɔmmoa wo ɛnyi ɔhaw ne amanneɛ ɔdaa nna ɛne dadwene a spiritually ɛda wo so no nyinaa ɛmfa ɛmfiri hɔ spiritual mileage no nyinaa no ɔmo bɛboa na ɔmo ayi afiri hɔ ɛde ama wo enough wei ɛne enyumaku a ɛna nɔpa yi ɛsɔ ma se na ma no ayɛ dendenden na me ho ayɛ den na ma yɛyere pampee abɛtena microphone anim a ɛnɛ yi mede ɛkɔ dwaman so na nsɛm ahorow a kɔwua nkrataa ɛde baayɛ me nso no mabɔ akyire na mede ama wo afei ma yɛnhyɛ aseɛ na yɛmfa the chronicle kɔwua krataa ɛmfa nhyɛ aseɛ chronicle kɔwua krataa anim ha deɛ hwɛ ɛyɛ honorable Samuel Abugyinapɔ MP a ɔwɔ Damango ɔno ɛna ne mfoyin ɛda ha yi a wahyɛ ne suit na n'ani abere wahaha n'ani na wamoa twɛdeɛ ɛwɔ Ghana mmarahyɛbadwam ne nyinaa ne nsɛm a wɔka ne sɛ Mahama to buy 2 presidential jets and 4 choppers at mind-blowing $1.1 billion ɛno Samuel Abugyinapɔ sɛ wɔpɛ sɛ wohu story wei emu nsɛm no nyinaa kɔ page 2 anaasɛ yes page 3 of the chronicle kɔwua krataa na wɔn nso no kɔ na kɔ kenkan bie ɛnɛ deɛ ano mmarahyɛbadwam a honorable Kelson Atoforsen ɛbaa yɛbɛkenkan ɔman yi yɛsi kasɛm yi ɛna ɔde to dwa sɛ sɛ deɛ presidential jet na yɛwɔ dadaa no ayɛ mmerɛ ayɛ sɛ nkusu ayɛ sɛ abeti a esi trɔg so wode na wie mu koraa na ɛwɔ so gyɛkɛ ɛno koraa na nam so abere bi atwa mu ɔmanpanyin dadaa Akufo-Addo ɛkɔhan private jet a Dominic Niti wu so mɛka no mmarahyɛbadwam a ɔsɛ ɔmanpanyin ɛɛpɛ baabi a obɛdware ɛno nti a yɛakɔhan private jet a ne boɔ ɛɛden afei so no yɛmmɛka foforɔ a yɛsɛ gye sɛ ɔmanpanyin ehia ne privacy nsɛm no ɛbɛyɛ edegyaa ɛwɔ ɔman Ghana mu ha ne nyinaa sɛ woka saa private jet no koraa na ɔne sɛ wɔaburo nyini ɛkɔforo tena mu a ɛno ho nsɛm ɛbaa yɛ no saa nsɛm no ɛno nti na ɛnɛ yi aboa ma ɛnɛ yi ɔmanpanyin se ɛnɛ yi deɛ ɛsɛ presidential jet no yɛtɔ bi na yɛsan yɛtɔ helicopters ɛnan bi ka ho na yɛde ma Ghana asraafoɔ na ɔmutumi de bɔ yɛn ho ban a ɛnɛ yi chronicle kɔwua krataa ɛka ho asɛm a me nso no meka bi ɛde akyerɛ wo afei hwɛ aseɛ ha ɔsɛ extraditing Sedina Tamakuro is out of my control
attorney general ɛno nso ɛna de saa nsɛm wei ɛde ɛba yɛ papa Dominic Ayene a ɔno ɛna yɛ the attorney general of the Republic of Ghana ɛna ɛnɛ yi ɔno nso no ɛde ato dwa sɛ yɛ maame sɛdi na tamakuro yi a ɛnɛ yi ɛho akɔka adwa mu na bi a atwam na ɔno ekuta position ɛwɔ man Ghana ha ɛnɛ yi deɛ yɛde dwirim katahyehyɛ ne porɔyɛ ho tansa ɛde bɔɔ no a ɛnɛ yi yɛsi oni ɔman Ghana ha koraa wafra ɛkɔ US ɛnɛ deɛ yɛsi yɛbɛ extradite no yes ɔsi yɛ extradite no ɛno koraa deɛ nka ne nneɛma ho koraa ɛno ɛna yɛ papa attorney general nso nsɛm a ɔde etu gya ɛnɛ yi meka bi ɛde akyerɛ o afei hwɛ nkyɛn hɔ ɔsi GIPC board chair upon fosu woo's US investors to Ghana ɛno nso ho nkɔmɔ ɛwɔ ha wonya kowa krataa the chronicle a wobɛtumi na wanya bi na wakenkan afei ma memfa the daily guide kowa krataa ɛntoa so ɛmfa ɛma wa daily guide kowa krataa ɛnie wohɛ mfimfini a yɛ papa abu gyinapɔ ɛnsɛm yi ɛna ɛnɛ daily guide asan ɛde aba yi ɔsi two presidential jets choppers to cost 13.1 billion abu gyinapɔ I think say kowa krataa the chronicle ɛka no 1.1 billion Samuel gyinapɔ ɛna ɛnɛ daily guide ɛnso no aka no 13.1 billion abu gyinapɔ so emu deɛ hen ɛna yɛmfa ɛno no ɛyɛ asɛnsɛbɛ nanso no wonya daily guide kowa krataa page 3 wobɛtumi akenkan saa nsɛm wei bi a papa abu gyinapɔ ɛnso no ɛka afei hwɛ ase hɛ ɔsɛ 3 illegal miners die in heat Goldfields concession ɛne ɛno nso ho nsɛm ɛwɔ ha illegal miners yi yɛsɛ ɛnyɛ deɛ nanso no wontumi ɛnkasɛ nipa wu a yɛ ana ɛya ɛne galamsey tuo nyinaa no yɛka nyinaa yɛsɛ ɛnyɛ deɛ nanso no awerɛho sɛ obi bɛkɔ akɔhyɛ asase ase ne nyinaa ɛyɛ kakra a yɛbɛdie na ɔbɛfa mu ahwere ne nkwa ɛno nti no yɛmfa yɛakɔ ɛmfa nkɔma abusuafoɔ mmiɛnsa yi a ɔmo yɛ illegal miners a ɛnɛ deɛ yɛsɛ wokɔ Goldfields concession a ɛnɛ yi ɔmo akɔwu ɛwɔ asase ase ɛno ho nsɛm ɛwɔ ha afei hwɛ aseɛ hɔ yɛ maame Gertrude Alaba Esaba Seki Tokono bere bi atwam na ɔno ɛna yɛ chief justice yɛ maame yi ho nsɛm ɛbaayɛ a ɛma yɛka yɛ a ɛnɛ yi na yɛnim sɛ nsɛm yi ɛho akɔda ɛwɔ bere a ɛnɛ yi deɛ yɛ papa Paul Bafo Boni ɛna ɛnɛ yi ɔmampanin abɔ ne din yɛatoto n'ano yɛagye n'atum na ɛnɛ yɛasoa ne in sɛ ɔno ɛna yɛ chief justice yi yɛ maame yi ɛsan de saa nsɛm yi ɛkɔ wa sɛ ɔmo ntie ne nsɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa na nka ne removal no yɛatumi aretɛn ne nanso no ɛnɛ deɛ ɛnora ɛna ɛbɛtɔ dwa sɛ ECOWAS court anaasɛ ECOWAS court no ɛnɛ yi ɔmo ato Tokono ne nsɛm no nyinaa ato agu a ɛno so ho nsɛm ɛwɔ hɔ ɔka kyerɛ papa no sɛ ne kasa no ɛba ha enti ɔma n'ano ɛnkɔ fam afei ma yɛmfiri hɔ na yɛmfa the daily post kowa nkrataa no ɛmfa ɛntoa so ɛmfa ɛma ɛsoro hɔ paa no ɛyɛ papa Felix Kwakye Ofosu ɔno ɛna yɛ minister for government communications ɔno ɛna nnora on the floor of parliament bere a na yɛ debate ɛwɔ budget yi a n'ano Kessel Atoforce na ɔyɛ finance minister ɛde bɛtu dwa yi ɛho ɛno ɛna nnora Felix Kwakye Ofosu ɔhyɛ ne suit na ɔsɔre yɛ ɔkasa ɔsɛ at the time you left office the city had suffered a catastrophic collapse Kwakye Ofosu to minority ɛneɛ ɔsɛ mo minority fo afɛnyɛ ma aka wɔn ɛwɔ mma mo sɔre kasa ha mo ani te sɛ deɛ Ghana ha na yɛ ni ha mfie nwɔtwe a atwam bere a mo fira akonnwa so no na Ghana city no na ɛda fam atete ayɛ gɔsɔgɔsɔ te sɛ kontibi ɛne nti ɛnɛ yi te city na nya ahoɔden na gyina so na nneɛma nyinaa ayɛ pɛpɛɛpɛ a ɛsɛ sɛ yɛbɔ aban yi aba so na yɛmfa politics no ɛnto nkyɛn na nnora parliament ɛyɛ dɛ ɛwɔ bere a Brahyɛbadwani baako ɔkɔɔyɛ na ɔkɔtɔɔ Abena rice na ɔsan kɔtɔɔ fly tɔɔ ketewa baako na ɔde bɛkyerɛeɛ sɛ bere bi atwam na saa Abena rice yi na ɔmotɔ no 165 cedis ɛnɛ yi ɛso ahwɛre sɛ hu aba 90 something anwa yi soso no ɛso ate hwi ne nyinaa ɛwɔ hɔ a nnora na ama parliament ayɛ dɛ paa afei ECOWAS court reject a ɔmo reject yɛ maame Tokono bid to block her removal yi kowa krataa the daily post nso no aka ho asɛm a ɛna nɔpa yi nso no meka bi akyerɛ wo afei hwɛ aseɛ hɛ yɛ papa Kwamena Mintaa Kando a ɔyɛ minister of health ɛna ne wɔde abɛto dwa sɛ
13,500 nurses and midwives recruited. Na kyerɛ sɛ ɛnɛ deɛ asɛmdɛ ɛna akɔ ama anɛɛsefoɔ bi mu ne nyinaa ne sɛ mpem du-mmiɛnsa ɛna afei akyirepɔ ahennum ɛna ɛnɛ deɛ ɛyɛ nursefoɔ ɛne midwivefoɔ a aban yi baayɛ wafa ɔmo a ɛno ho nkɔmmɔ nso no abɛda dwa. Yɛmfiri hɔ na yɛmfa the overseer ɔno ɛna esi nneɛma no nyinaa ɔsɛ credibility and fairness ɛno ɛne n'ahotadin. Overseer newspaper nso no ɛba dwa so ɛnnɛ. Na hwɛ overseer soro hɔ ɔsɛ Iyoko returns to court seeking tougher bail forms for ex-boss MD. Ɛno nso ho nsɛm ɛwɔ ha. Ɛna deɛ bere bi a atwa mu panyin a na ɔda boss ano ɛna n'ano yɛsɛ airport na nka ɔno nso ɛpɛ sɛ nka otu na ɔkɔ man foforɔ so kɔbɔ ne ho adwa na ne ti anyɛ yɛ a Iyokofoɔ ɛkɔkyee no kɔsɔɔ ne party sɛ kabo. Ɛnɛ deɛ yɛsɛ Iyokofoɔ akɔ court a ɔmo kɔpɛ tougher bail forms a ɔmo de bɛma ex-boss managing director ɛho nsɛm ɛwɔ ha. Afei yɛ papa kɛse atofoɔ sen ɛna ne mfonyin ɔda ha. Ɔsɛ ITAS contract, we are cleaning up the NPP's mess. Finance minister tells parliament. And yɛyɛ papa kɛse atofoɔ sen finance minister ɛna ɛnɛ deɛ ɔno nso mmarahyɛbadwam ɔde ɛkɔto dwa sɛ hwɛ yɛ NDC foɔ ɛne aban yi yɛni bra abere no all the mess a NPP foɔ ɛbɛkreti yɛ no nyinaa yɛpra akɔ akɔto agu. Ɛno ɛyɛ cleaning up exercise a ɛnɛ yi ɛkɔ so ɛwɔ yɛ sikasɛm mu ɛna afei yɛ economy no ɛmu. Afei hwan mfonyin ɛna ɛda ha yi. Nsɛm bɛn ɛna ɔka ɛno ɛyɛ agric minister ɛna ɛnɛ yi ne mfonyin da ha a ɔsɛ sɛn ɔsɛ government expanding irrigation infrastructure nationwide to boost vegetable production. Yɛ papa Eric Okuku ɔkɔdi nkɔmmɔ wei ɛwɔ Adom FM anaasɛ Asɛmpa yes FM badwam anɔpa ɛwɔ bere a na ɔmanhene Kwabena Asante ɛtena ase ɛwɔ Asɛmpa FM a na ɛde morning show no ɛba ɛna yɛ papa Eric Okuku ɛkɔdi saa nkɔmmɔ wei nyinaa ɛwɔ hɔ. Afei ma yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ ɔkɔrebiresi a otu na ne nsɛm bogyabu anoma akɔreɛ ntakraboa a ɔnni se nanso ɔdi nam ne newspaper a yɛfrɛ no the Hawk newspaper ɛna ɛda ha yi. Ɔkɔreɛ na atu a ɛnɛ yi ne nsɛm bogyabu a ɔde kɔ. Ɛdeɛn ɛna anoma akɔdeɛ newspaper ɛde baayɛ. Ɛna yi deɛ ɔhwɛ a yɛ papa Edugye Temakuru ɛna ne mfonyin ɛda ha yi. Ɛna yɛ papa Abdullahi Abu Gyinapɔ ɔno nso mfonyin ɛna ɛda ha yi. Ɔno nso no ɛyɛ minister of energy. Ɛna yɛ papa Edugye Temakuru so yɛ NPA boss. Ɔsɛ energy minister rates NPA boss highly. Ɛna yɛ abasobɔdeɛ ɛna energy minister ɛde ɛma NPA boss Edugye Temakuru. Ne nyinaa ɛwɔ mfinhyia aduonu a NPA ɛbɔ adze ɔmo atumi adi na ɔmo ɛboa na yɛ petro ho nsɛm ɛtumi ɛkɔ so. Afei hwɛ ɔmo aseɛ hɔ yɛ papa Kisia Jabin a ɔyɛ special prosecutor mfonyin ɛna ɛda hɔ yi. Ɛna yɛ papa Kenneth Kuntunkuni Oforiata anka ne finance minister pepe Oforiata ne picture wei deɛ trendy o. Ne picture na ɔhyɛ white no ɔno koraa sɛ white nko na ɔhyɛ ɔno ɛna ɛda ha yi a wahyɛ ne space yi wei de na ne ti ne dwunu no aba kakra. Ɔsɛ Interpol drops Ken red notice OSP camera hungry stone backfires after months of media drama. Ɛno wonya page 10 of the Hawk a wobɛtumi akenkan nsɛm yi nyinaa ɛwɔ ɛhɔ. Afei so no yɛhwɛ yɛ papa John Dramani Mahama ne mfonyin ɛna ɛda ha yi. Ne nsɛm a ɔde to dwa nyinaa ne sɛ ɔsɛ gay bill no mɛsan wate monka mo akoma ɛnto mo yam. Deɛ metwa nyinaa ne sɛ mmarahyɛbadwafoɔ ɛbɛboaboa saa bill no ho na ɔmo agye atom de nkrataa hyɛ aseɛ sɛ metumi apaase. Sɛ mmarahyɛbadwafoɔ ɛboaboa saa anti-LGBTQ plus bill no ho na ɔmo nya gye to mu pɛ me nso sɛ mampanyin no mede me nsa ɛbɛhyɛ aseɛ. Wei ɛyɛ nkɔmmɔ a n'ano ɔmampanyin John Dramani Mahama ɛkɔdi yɛ bere a na ɔne Christian Council ahyia a na ɔmo nso no ɛdidi nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ. Ɛno ɛna ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛnɛ yi the Hawk wɔn krataa nso no ɛde baa dwaman so. Afei yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ kɛse paa Supreme newspaper nso so no ɛnɛ yi ɛbaa dwaman so.
nkɔmmɔ bɛn ɛna ɛda hɔ. Wokɔ page 3 a ɔsi lower manya club MP hijack community funded maternity project and divert NHIS fund. Ɛsi na ediɛ wokɔ lower manya club a bɛhyɛ badwani a ɛwɔ hɔ yi ɛna ɛna ediɛ maternity project a ɛyɛ project a community no afandi ɛna ediɛ yɛsi wɔ hijack na kyɛ sɛ wakɔ akɔgye abɔ so a ɛna ediɛ wɔsan divert national health insurance funds ne nyinaa. Menim baabi a hijack ɔde ɛkɔ ɛno ɛyɛ nkɔmmɔ a page 3 of the Supreme newspaper wokɔ na wokɔ ɛkɔnya bi na wokenkan a wobɛhu nsɛm yi nyinaa a ɛnɛ ɛfiri lower manya club community aba a yɛn nso no yɛreka bi ɛde akyerɛ. Afei Jospon group ɛnɛ yi ne new deal a ɔne UN University akɔsan ne nyinaa ɛyɛ green project yi ɛno ho nsɛm yi ɛna ɛnɛ yi Owura krataa Supreme nso aksa akan bi ɛde aba a meka bi ɛde akyerɛ. Afei Forestry Commission adwumayɛni a ɛnɛ yi ɔwɔ Bunuma Ntɛm a mene wɔkasa yi yɛsɛ waboa ama commission no anya sika deɛ nanso no ne dwumabɔne bi nti no yɛ interdict no no ɛnɛ yi so ne mfonyin asan aba ɛwɔ Supreme newspaper anim ha a ɛnɛ yi ne nso no meka bi ɛde akyerɛ. Ɛnɛ deɛ asɛmɔdɛ ɛna aba ɛde ama manso Takorase ne nyinaa ɛne sɛ assembly a ɛwɔ manso Takorase ɛna ɛnɛ deɛ wa provide free wifi a ɛbɛboa ɔde ama saa community ne nyinaa sɛ ɛnɛ deɛ free wifi ne momfa ɛnyɛ research na momfa ɛmmoa ne nyinaa ɛyɛ nhyehyɛeɛ pɛ a ɔmo ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛboa ama rural education hɔ no atumi akɔ so. Nanso no saa free wifi wei obi de bɛkɔ akɔtena ase ahyehyɛ bed, obi de bɛkɔ akɔtena ase akɔhwɛ YouTube, obi de bɛkɔ akɔtena ase akɔhwɛ TikTok. Ɛno nti no menim the manner of people a ɔmo ɛbɛyɛ amake sure sɛ yɛuse saa wifi yi judiciously but ɛyɛ commendable. Ɛno nti no yɛmmɔ the assembly a ɔmo wɔ manso Takorase aba so sɛ ɔmo anya adwene pa saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa ama nwomasua atumi akɔ so. Ma yɛmfiri hɔ na yɛmfa the national enquiry Owura krataa ɛntoa so ɛmfa mma wo. Ɛnɛ yi national enquiry Owura krataa nso no ɛba so a ɛnɛ yi anim ha hwan ɛna ne mfonyin ɛda ha yi ɛyɛ yɛ maame yi a ɔno ɛna yɛ minister of fisheries and aquaculture. Ɛnɛ yi deɛ ɔsɛ ministry of fisheries and aquaculture ɛna ɛnɛ ɔhost national conference ɛyɛ ɛnɛ da yi a ɛno nti yɛhwɛ anim sɛ nipa over 500 chief fishermen ɛna afei queen fishermongers ɛna ɛnɛ yi ɔmo bɛkɔ na ɔmo akɔ nkankunkum Bunuma Ntɛm mu na ɔmo akɔ na saa policy dialogue yi atumi akɔ so a ɛnɛ yi the national enquirer ɛka ho asɛm a meka bi akyerɛ. Yɛmfimfini ha kɛse paa no ɛno ɛyɛ ɔmanpanyin His Excellency John Dramani Mahama ɛna ɛda ha. Ɔsɛ caution, woe betides anyone who brings the first scandal to my administration. Mahama to appointees. Ɔmanpanyin dada ɔmanpanyin foforɔ ano kɔkɔtwea anka no yɛ koraa. Ɔmanpanyin John Dramani Mahama ɛna n'ano ɔne Christian Council fo hyiaeɛ a ɔde ne nsɛm to dwa ɛna ɔsan de saa nsɛm wei etu dwa ka ho. Ne nyinaa ne sɛ ɔsi musuo mmɔ wae, musuo mmɔ 2, musuo mmɔ 3. Wo a woyɛ maponti ɛwɔ mama mu wei mu no musuo ɛmmɔ na mente sɛ yɛde corruption scandal bi ɛfoforo de ho a wode ba ma administration wei mu. Ɔsɛ nka wo no ɛbɛbɔ wɔ asɛnnua mu na asɛnnua mu no ɛbɛkorɔ so wanan na yɛsiw ti fam na mogya anwini agu ti mu. Woyɛ bɔ wɔ asɛnnua mu a wonsɔre. Yesu Kristo ɛsɔre nansa but wɔwɔ deɛ no deɛ yɛbɔ wɔ a wonsɔre. Ɛno ɛne nkɔmmɔ ɔmanpanyin ɛkɔdi yi a ɛnɛ yi the national enquirer nso akapkyɛ bi a ne nso no mekan bi ɛde ama wo. Afei ma yɛmfiri hɔ yɛmfiri the national enquirer na yɛnkɔ the archives Owura krataa anim hɔ ɛnɛ anɔpa yi sɛ profiting the fact anaasɛ profiling the facts. Ɛno ɛne n'ahotodin. Hwɛ ɛsoro hɔ ɛyɛ papa Sahwidwabo so mmarahyɛ badwani Honorable Kwabena Menta Akando ɛnɛ yi mfonyin ɛna da hɔ yi ɛna afei so no nsɛm bɛn ɛna ɔreka. Ne nsɛm a ɔreka nyinaa ɛfa ɛnɛ yi deɛ midwives ɛna afei nurses fo a ɛnɛ yi yɛafa ɔmo a ɔreka ho asɛm. Afei so no wohwɛ soro hɔ bi mu a wobɛhu sɛ nurse ni wahyɛ n'ataade green na ne white egu ne kɔn mu ɛna afei kyerɛkyerɛni baako nso no a wahyɛ ne gyarabia dabi ataade a
ɛso kyɛn no na ɔno nso ne tag da ne ti ne kɔn mu fɛfɛɛfɛɛfɛ asɛm bɛn na kowa krataa yi ka yɛsi kyerɛkyerɛni ɛhyɛ aseɛ ɛna osii abaayewa yi asi wa ɛne ne sukuu a ɔrekɔ nyinaa kyerɛkyerɛni ɛna aboa no wamfa ntɔ apɔnkye anyɛ no ɔde asponsor abaayewa yi ara ma abaayewa yi akɔ sukuu awie ɛnna abaayewa yi abɛyɛ nurse abaayewa yi bɛyɛ nurse ɔsɛ me ɛnyɛ wo size hwɛ w'ataade kɛseɛ mehwɛ me to hwɛ me body a mede gyina ɔwohwɛ a wo so nam ne me ɛna ɔyɛɛ ne nsa no saa kyerɛ no wohwɛ a wo so nam ne me ɛna ɔwoso ne ti no egu n'akyi teacher ni ɛntumi broken heart ɔkɔyɛ a ɛnɛ yi teacher ni ɛna wakɔ akɔfa awuduro a wɔnom aku ne ho ne nyinaa ne sɛ ne girlfriend a na ɔyɛ nurse ni ɛnɛ yi ɔne no atwam tintontan ma yɛnsaeke yɛn ho kakra saa nkɔmmɔ wɔ yɛnni kakra wate aseɛ yɛnni kakra in life no da biara meka sɛ wo expect more from people a wobɛnya broken heart o in life sɛ wo sɛ wobɛ expect more from people a wobɛnya broken heart abrabɔ no a yɛbɔ no yɛba no ankorankore wo enti yɛbɛkɔ no ankorankore dude ma expect sɛ wo ne me kɔba nti wo ho bɛkyerew ama maboa wo ma expect sɛ wo papa director wo ne no kɔba nti no wo ho ɛbɛkyerew critical ɔno ɛna ɛbɛboa wo fa hyɛ wo tim sɛ in life ade biara wobɛtumi ayɛ no woyɛ ama wo ho na sɛ obi na ɔsɛ ɔbɛboa na ɔsponsor wa na ɔsupport wa ɛno no ɛyɛ bonus ɛbɛsɛ wonya broken heart before you enter into a relationship no sɛ wohyɛ aseɛ ɛnɛ yi wosɛ ɛnɛ yi mekɔ akɔse ɔbaa pa fa hyɛ wo tim sɛ ɔbaa bɛtumi agyaa wo ɛbɛsa ogyaa wo ɛnyɛ nwanwa bi ko ebi asi pɛn obi koraa ware ama ɔne ne yere agyae ne yere gyaa no obi ɛdamfo agye ne boy obi ahwɛ obi school ama n'agyaa no obi ne obi awo wangye obi anyinsa obi adwane gya no ɛyɛ nneɛma esi nti wɔ hɔ a cycle ho sɛ adwuma no a wokɔpɛ no wobɛtumi anya wontumi nya car no a wokɔtɔ no nnɛ no wobɛtumi de anya accident ɛdan no a wusi no ebɛtumi adwiri agu World Trade Center koraa adwiri gu yɛ ɛba saa siesi a wotumi sɛ wacycle ho dadaw enti wonnya broken heart biara te sɛ deɛ kyerɛkyerɛ ne yi wancycle ne ho a wahwɛ obi school a manager na wakɔ akɔfa adura mu anom awi na wonwu ya wonim deɛ obenya wate aseɛ nipa yɛ ungrateful ahyɛ wo ti nipa ɛyɛ ungrateful to extent sɛ nipa now expecting more from no ɔno ɛna ɛbɛ disappoint wo ɛno ɛnkyerɛ sɛ nipa no mankasa ne ho biem anaa nipa no ɛno nti kokun ho ɛba sɛ woyɛ weak minded person ɛyɛ wo wohwɛ sɛ wo trust obi na o break wo trust a ɛyɛ tintontan ba ma ɛyɛ nanso no nkokun ho the best revenge a wobɛtumi di ama obi a o break your heart ɛne sɛ wobɛyɛ wo ho adwuma me ne saa teacher ni wɔ yi a ɛna gɛyi ka kyerɛ me sɛ menyɛ wo size woyɛ me size ɛwusu ne ti gu n'akyi a anka mema ne nyɛ me ya na mmom mɛyɛ me ho adwuma wate aseɛ na ma save sika na ma didi yie ama me ho ayɛ fɛ na wohwɛ wosi di yie ma wo ho yɛ fɛ a fɛ wɔsi wɔ gyaa wo a owu a ɔno a ne kɔn bɛsen adɔw wɔ hɔ na ɔfrɛ ɛna sese deɛ wontumi nka nti wɔmfrɛ me mmisa ma sɛ that is the best revenge nti sɛ wobɛkɔ akɔku ho deɛ I think sɛ ɛno no ɛnyɛ nkɔmmɔ a ɛwɔ sɛ yɛdi saa nkɔmmɔ wei ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛnɛ yi mehwɛ sɛ menya mpanimfoɔ a na nka me ne obi adi nkɔmmɔ ɛwɔ ho afei yɛ papa Haruna Idrisu wei yɛ Idrisu a ɔno ɛna yɛ Minister of Education ɛna ɔno nso ne mfoyin ɛda ha nsɛm bɛyɛ na Minister of Education ɛka ɔsi 6,100 teachers to be recruited 13,500 nurses midwives recruited finalized ɛno ho nkɔmmɔ ne nyinaa ɛwɔ ha sɛ deɛ yɛsi asɛmɔdɛ yɛnyimate dɛn kyerɛkyerɛfoɔ wei ɛyɛ mpem 6 ɛne ɔha ɛne ne deɛ yɛba abɛfa mo adwuma mu ɛno nti ne sɛ wawie wo lansɛhyɛ exams wapaase na biribia ɛrekɔ yi a ɛne ɛhyɛ no nso sɛ ɛnkyɛ wo nso yɛbɛfa wo adwuma mu na wo nso no waba abɛkyerɛ adeɛ afei yɛ maame anti araba ɛna ne mfo yi da ha meka sɛ anti araba a wobɛbisa sɛ araba lɔsen na dabi wei yɛ anti araba esaba tokuno saki anka ne chief justice ɛna ne mfo yi da ha the archive ɛsɛ anti araba loses again in court minority to hold press conference obisa papa afenyo we ɛyɛ question the archives ebisa mo anti araba kolusu ɛwɔ ECOWAS yi
Mobile hold press conference and sense minority with your press conference mu hold pa mu to meet na form nyina a press conference and one sem ene die here US the lawyer be ene warning echo money say political corruption overtaking armed robbery in Ghana and a yen summer ene here US the lecture be and one Ghana for say there as a politics dream kata ahyehyɛ porɔyɛ ne kankan no ɛno koraa no ɛnɛ deɛ sɛ wode ɛne armed robbers ɛto nsaneɛ so a ɛkame akɔyɛ sɛ ɛno atake over ɛna ɔsuo gaagaa ɛne buga ɛna wamemamema ne mmati so sɛ deɛ political corruption ɛna ɛlidi ɛwɔ Ghana ha ɛno ho nkɔmmɔ ɛna ɛnɛ yi the archives ɛde baayɛ ma yɛmfiri hɔ ɛ the Ghanaian Times ɛbaayɛ ɔmampanin John Dramani Mahama ɛna ɛda ha yi ɛna hwan ɛna ɔne no akyia yi ɔne ɔpanin yi akyia ne nyinaa yɛ 2026 year of infrastructure development President Mahama ɛna ɛnɛ yi wakɔ akɔdi kiri a nso no meka bi ɛde akyerɛ wo ne nyinaa ɛyɛ nkɔmmɔ a ɔne Daasebere Kodie ɛkɔdii a nso no meka bi ɛde akyerɛ wo afei ɔsesɛn 38 property owners nsumnyane face legal action page 3 wobɛnya bi ɛde aka afei wɔse dan block IFS block tax leakage to boost revenue generation ɛno nso ho nsɛm ɛwɔ ha President pledges Ghana support to host World Assemblies of God Congress next year ɛno nso ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha ECOWAS court rejects former CJ's interim relief application ɛno nso ɛwɔ ha meka ho asɛm bi ɛde akyerɛw afei ma memfa the dairy graphic okunini na memfa ɛno ntwa toɔ ɛwɔ ɛnɛ yi kowa nkrataa mu nsɛm no emu ɛ woba okunini dairy graphic kowa nkrataa no mu a kɛse paa no ɔse VAT reforms take effect January ɛneɛ Ghana Revenue Authority boss ɛna ɛnɛ yi ɔde abɛto dwa sɛ VAT reforms no afe a yɛbɛwura mu no ne bosom yɛdi kan January mu ɛna ɛnɛ yi deɛ ɛbɛtake effect a ɛnɛ deɛ ɔmo de bill no akɔto mmarahyɛbadwafoɔ anim a ɔmo ɛkɔ akɔboɔboɔ ho afei Jospom partners UN University to build capacity in environment climate sector saa nkɔmmɔ wei ɛnora mekaeɛ ɛna ɛnɛ yi ɛno nso no masan aka bi ɛde akyerɛw ECOWAS court ɛnɛ yi dismiss a ɔmo adismiss yɛ maame toko no ne petition a ɔde inquiry application no ɛna ɛnɛ yi yɛka ho asɛm a ɛnɛ yi so kowa krataa dairy graphic nso no ɛde ɛbaa dwama nso ɛweɛ ma memfa kowa krataa mu nsɛm no ɛnsi ha yi na mennane me ho mmra na ɛnɛ yi nkɔmmɔ ahodoɔ a ɛbaa dwama nso no memmɔ mmɔden na memfa wo nwura mu Assassini
All right, Abusiama Memo Akokoraba BM Emra Kodie TVGH live on all our social media handles. Facebook, yawo TikTok, and Facebook no, YouTube nyina no. Ubehu Kodie TVGH uforo dwumadie no. Afi wo like it, na wa share na won so no what do comment at to comment section when am aba abekenkan e de amount. Enei nkomo ahoro ko wakrata e de ba adwaman so no. The edikana editie na mabobo mu edi ama no afi akire emobo wa no eye enkomo a ewo se oman no eti na yedi bi na yema uhu ba bia oman Ghana ekọ na enne ye nkomo no pese ye de dodro na ekọ wura ye eka ne se we ye neighbors ana se ase rivalry kakra ewo ye ntem eba agukansie mu na afi aduane no mu a Nigeria fo na nso ba Ghana ha omo wa ha pa nti ye ne oma na ekọ na esan eba ekame akoye se this year 2025 we pe one of the countries we are say insecurities ekọ so wo ho pa eye omane a ye fre na Nigeria shase brebi na ekodaye but afi we asaya shase pa afi ko na wie ye die kura de ase ekọ from bad to worse ase day in day out insecurities ekọ so e wo Nigeria ɛdeɛn na ɛkɔ so sesi a ɛwɔ Nigeria ɛwɔ sɛ hu bi hyɛ no nso anka ne na yɛti buku halam ɛne adeade ne nyinaa Nigeria ɛna ma yɛkɔte saa nsɛm wei saa din buku halam ne saa nneɛma nyinaa ɛkɔ so wobɛhwɛ na yɛse yakɔ abdɔptu obi wobɛhwɛ na yɛse yakɔ kidnap obi na yɛbu obi na yɛto atuo na yɛkum obi na yɛkye nkurɔfoɔ ɛkɔ so paa bere bi atwam ɛna ɛbaa fam asan ahyɛ aseɛ ɛwɔ Nigeria wei koraa ɛnam so Emma on the 1st November abusumi we ya ne da na edi kan na America mampani Donald Trump edi warning ekoma Nigeria fo say de Nigeria man no say asi akoya ase akristofo omo ho say de omu nifa hudie biem sense wo behwe na Muslim groups terrorists foi na omo akọ na omo akọ tutu paye na se ye tata kristofo a omo wo ase Nigeria eman mu enu ntine enam so ema mampani America mampani Donald Trump e de warning kese e de koma Nigeria for se anhweye na omo ahweye na omo mampani Ahmed Tinubu ansesa na adwen na wampe bibi anka ebenam so ama ono wasoma na srafo ama enei omo ba beto ahye Nigeria man no eso yenko hwe Donald Trump ne tweet ya o tweet ye ewo bra na o de warning eko e de akoma Nigeria man no ewo on the 1st of November 2025 and in tweet no ene eda so bi no ma men kan emma for the benefit of ye no ma e bia ye ni enhwe na yentumi ehunu ni o si Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Thousands of Christians are being killed. Radical Islamics are responsible for this mass slaughter. I am hereby making Nigeria a country of particular concern, but that is the least of it. When Christians or any such group is slaughtered like is happening in Nigeria, something must be done. I'm asking Congressman Ruri Moore, together with Chairman Tom Cole and the House Appropriations Committee, to immediately look into this matter and report back to me. The United States cannot stand by while such atrocities are happening in Nigeria. The numerous other countries will stand ready, willing, and able to save our great Christian population around the world. You know, Donald Trump, president of Nigeria, and a cancer answering way. And what chi and I also a call the handle back and I honor the other warning, any threat at the Ecomaye. My uncle, na uncle has we no X and our country the side we edit to ye. We need ye, we are mindful in Filimu, Eddie Nigeria, Ejina content. And I want to say, if the Nigerian government continues to allow the killing of Christians, the USA will immediately stop at all aid and assistance to Nigeria. And in say kunkuma ekoso
ɛne Muslimifo no ɔmo to hyɛ Kristofo ɛwɔ Nigeria no. The Nigeria ban no antu ho anamon a ɛne deɛ ɛmmoa ahodoɔ a America ɛde ma Nigeria nyinaa no ɔbɛwithdraw ɔbɛyi ne nyinaa afiri hɔ and may very well go into the now disgraced country, guns ablazing. Na afei deɛ ɔsan ɛto Nigeria din sɛ ɛyɛ disgraced country san sɛ deɛ Nigeria asɛ n'animonyam aba fam ɛwɔ aman ho wɔ so to completely wipe out the Islamic terrorists. And nti ne ɛha na threat no baayɛ no sɛ ɔmo anhwɛ yie na ɔmo anhwɛ yie a ɛnɛ deɛ ɔba na ɔde n'asraafoɔ American sogyafoɔ abɛto ahyɛ wo so wo ne hɔn a wobɛdwane na waba wipe out the terrorists a ɛnɛ deɛ ɔmo commit saa atrocities no ɛwɔ Nigeria ɔmo kyikyi Kristofoɔ ekum ɔmo. I am hereby instructing the Department of War to prepare for possible action. If we attack, it will be fast, vicious, and sweet, just like the terrorist attack our cherished Christians. Warning the Nigerian government, better move fast. Any threat, American man penny Donald Trump, Eddie Ebabe to Jack, Elma Nigeria aban. Na odi enobe to Jack pet, and I feel Nigeria man penny Ahmed Tinubu. And also no saa response we and command Donald Trump. Na yanko he video no ewo bra na Nigeria man pani Ahmed Tinubu na all respond to Donald Trump and the threat ya na all threat omo on the 1st of November 2025 we mu ye make story no abesi ene edie so enti ya na me di date no enyina ede ema no enti yanko he Tinubu the video no ewo bra na all responding to Donald Trump. And we have no fear of whatever Trump is doing on the other side. And I've just signed off on a huge mechanization, program that every region we have a mechanized center for agric mechanization and have trainees and all of that. That is our path to food sovereignty, food security. You remove hunger from poverty, you have defeated poverty. Hello, I had the response. And Nigeria man penny Ahmed Tinubu enso no ede eko ede ma Donald Trump ewo ne threat ene ne nsema na ode atudwa no ho we nyina enam so ema osofo panyin a ye frɛ no osofo Adiboye ono nso no sofo panyin ba kwan ne wokɔ Nigeria man mu paa de a oya asofo ba ko a omo agye ne din paa ono nso no ekɔ so eto aso ede nsɛm wei eto Nigeria man penny Ahmed Tinubu anim ni nyina na wɔn ya na ode ema no se onsori enkeka ne ho ekame akoye se ono no kramoni nti no de nkramofo no akristofo no ewo ho no ase papa no ayi nani mandu Nigeria okọ a nkramofo pa no omo ene dɔɔso ewo ho akristofo no de kakra bi nti yenko he bra na osofo Adiboye enso no edi sansem we eto America Nigeria man pani Ahmed Tinubu anum no ne nsɛm a wokan ye no enu bi ni. If America should attack us, China is not coming to defend us. Russia will not come to defend us. All the so-called world leaders, they will talk. They will condemn what America had done in strongest terms. But that's all they will do. Britain is not going to come and help us. No foreign or no other foreign powers will come to our aid. This is not the time for joking. This is not the time for grammar. If I were asked to make suggestions, I would say quietly to our government, move fast. Move diplomatically. Move
wisely. Find a way to convince the President of America to please delay his actions for about 100 days and then come home and tell our security chiefs, let's rid of these terrorists within 90 days or resign. When giving orders to the service chief this time round, we should make it clear to them, they are not only to eliminate the terrorists, they should eliminate their sponsors. All right. And into when you know, and so and come Brana Ahmed Tinubu. I did the response no edit command Donald Trump no na also for a friend pastor Adiboye and so no edit to President Tinubu and him say no and common Donald Trump eke kan ho sa no e nkoma ehu ntie no ho kwan se America ban no Nigeria ban no ede ye agudie kura afi wo modi ye kasa tenten kura esam se America say oba be attack Muslim communities ni titu pa ne terrorist ya omo ewo Nigeria mamu a China emma defending Nigeria o and I face no Russia emma me defending Nigeria sa ma yi nyina no de omo betumi aya ne se omo be condemn the America aye nanso so omo ba be defend pa no obi a emma defend enti se bibi wo ho a ewo se aban no eya ne se omo keka omo ho na omo ye se de be ya wo yo wa ya insecurities a ekoso ewo Nigeria no etuo ebetumi atwa abebawa ye friend Aisha eni so hu koka adwam ewo bra sa kidnappers yi ekwa kidnapon no na nkomo no ekoso a afedie na kidnappers yi demand ransom afedie omo na security agencies aban no negotiate $20 million naira ekosi ye a enokura nam so a abrante enyumtini a ye friend Davido ena sa 20 million yi okokotua ya abebawa ye friend Aisha yetumi enkrofo etumi release no so the question is hen na oman no ekwa nti ay kamia koye se oman no mpanimfo nyina asrafo omo ho ase omo nyina esuro sa terroristi or if say oman no entumi ensolve sa issue na any other na omo mfre external forces na emma Nigeria asa Christopher ene amamfo no entumi enya ahoto yenkone nkɔhwe bra terroristi omo eche abebawa Aisha na omo de no fa yakayaka diem ene bra yeyi no ani ja ebaye. They don't kill me now. They don't kill me 5 o'clock. How was you? Tell my Aisha, I don't get any job. May not help me. I beg. I see they do. I see they beg again. I beg. If I allow Messi today to come out, nothing will happen to them. Yeah? All right, enentino eno nso no ekoso esa ye bomoden se metumi anya sa video no ede ama wo entumi anya afa makora eno na meka che no abebawa ba ko a afei na ono nso asini mfie so aye friend Aisha ono nso ekodi nsensemme ewo saa ekwamukafo nipabonefo ene saa terrorist nsem na bra omoche no na wo he abebawa ketewa na yedi etua kese bi esi no so na ye buru na yede no fa yakayaka diem ni nyina eye nsem a ene niam a ekoso ewo alata Nigeria manmu a omuma mpani ete ho a omo aye din na eho na ya na akofa question na ba se so Africa ehen na ye Aisha, I don't get any job. Me na help. Ase empanimfo omo omutiafu ju no Tinubu yi nante akora ho ye ne din ene na nimpepe ene wonhuna mamu bia obu ni tenu as president of Nigeria asa niam a ekoso Nigeria no enya akono wonhu sene obu ne man nanso na bibifo ye bentena ase ayehwe ha na obi a wabɔ ne bra wie wanya ne ho awie a ɔno no ase aka ne ntam owuo ne enkwa kakra bi menkase wunyina na ɛwɔ se wuwudie nanso no wohwe babia ne mfie adu ene se de ɔyɛ ne ama na it seems say he doesn't care about obia eno ene bibifo na no kohwe Congo ɔmo mampanyin
Ono wadi ade phobia. Ono nso still. Ena ne mpanimfo atwa ne ho ahyia nyinaa no eye omo monopause ache omo adwen no ase wunyina na wadwen be ya akwara no omo na yedi bu oman ebe na oman Ghana atumi oman Nigeria ene Africa atumi akoyeye eni ntini eno ho nkomo ewo ho na de akofa ene enkomo yaba eye na anu CAC asondam a ewo Nigeria na osom ekoso na sankrofo yi antumi anhwe na omukobo wuda asondan mu abra na osom ekoso na tutuo ehye asondan ehye niema asondan mu niema ni nyina ere after say Donald Trump abewo ne omo no yenkohwe CAC asondan mu ewo Nigeria bra na omo esom na terrorist ekobo ewura yenkona
Until say na wote pain na ekwo so na enye obi ene ebo nade so enye fitani ene ebo nade so eye tututo pa ena na ekwo so ewo asondem na amimfo yi anhu se eho eye biaya ewo se wo de unsuro hwe kura no for the name of nyame na eda eho nti na ye maame emmerwafo enkwada ye hwe the psychological and emotional stress trauma ye de saafo yi ebewuram na ye tutuo ekire omo na ye de omo efa yakayaka diem ni nyina eye de ekoso ewo Nigeria nanso no enei ukwa omo president Tinubu enkasa enka address this issue. This as a matter of urgency. It was a state of emergency creating because the akoso no dia ewrem na no adechi enura ya na school bia your friend the government girls comprehensive secondary school no so ewo Kebbi state ya ewo Nigeria a school for emaya mako aduonu enum 25 and so sa terrorist akofa omawura akwachi omo na de awurahu ewom kura ne se vice principal owo sa school num se wo de munjina nchen na mensre sa nkrofoi na yehwe se omo betumi agya afa omo twitu atei omo kum vice principal no ewo Nigeria manmu atskata omo dormitory ne manyina achinkura no mu 25 de omo kọ yanko na yanko hwe eno nso no ye ekoso ewo eho wenyina eye enkomo a ekoso ewo Nigeria emanmu a eno enam so amasa sesei ukọ Nigeria eho enjo ukọ Nigeria eho enjo ni nyina ene se sesei de ase buku halamfo terrorist no omo asan amma omo hoso a enei omo chi akra omo kuma Kristofo omo hia sondan ye tutuo ye kum nipa ye yese so the insecurities na ewo Nigeria no say arise ewo se anka sabre ya me no ekasai nka as a matter of urgency nka say Nigeria ban no edi ehu djuma yanko na yanko hwe about a school for nkola 25 for omuko school of government girls comprehensive secondary school ewo Kebbi state ya enedie sa enkrofo terrorist akwakwanchi emu enkola 25 na enu achi no omo abo school no vice principal mami etu edi akum no yanko na yanko. The Kebbi school girls abduction and the bigger story behind it. In the early hours of November 17th, tragedy struck again in northern Nigeria. Armed men stormed the government girls' comprehensive school in Maga, Kebbi State, killing a vice principal and abducting 25 schoolgirls. It's a painful reminder of a crisis Nigeria has battled for more than a decade. According to local authorities, the attackers arrived around 4 a.m., firing weapons and scaling the school's fence. They moved straight to the dormitories, seized the girls, and disappeared into the dark forest that stretched across the region. One girl escaped, but 25 remain missing as security forces comb through forest routes and hideouts. This is not an isolated event, it's part of a disturbing pattern. Nigeria has witnessed over 1,000 students kidnapped since the infamous Chibok abduction in 2014. From Chibok to Dapchi, Kankara, Kagara, and now Maga, schools, especially boarding schools in remote areas, have become soft targets. Why? Because many schools lack strong security, because armed groups, whether bandits or extremist cells, see kidnappings as profitable, low-risk operations, and because rural areas often lack strong policing, leaving communities exposed to gunmen who know the terrain better than the authorities. Behind every number is a daughter, a family, a community torn apart. Mothers are sleepless.
Fathers wait by the roadside, schools shut down, girls drop out, dreams are interrupted, and the trauma, physical and emotional, can last for years. This crisis doesn't just affect families, it affects Nigeria's development, global reputation, and most importantly, the education of the next generation. So what must change? Schools in high-risk areas must be fortified. Stronger fences, lighting, trained guards, and real emergency alert systems. Communities and security agencies need better coordination and intelligence sharing. Kidnapping networks must be dismantled financially and operationally so ransom crime stops being profitable. And government must prioritize rural security and justice, ensuring attackers are caught and punished. Protecting Nigeria's children is not optional. Wei nyina ɛyɛ nkɔmɔ a ɛkɔ so ɛwɔ Nigeria man mu. Ɛnra ɛna deɛ twa awɔ no ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ bere a President Ahmed Tinubu Bola Ahmed Tinubu ɛde bɛtɔ dwa sɛ ɛnɛ deɛ Brigadier General a yɛfrɛ no Musa Uba a militants no kidnap no ISWAP militants kidnap no ɛnɛ deɛ ɔmo aku no until a whole brigadier general of Nigeria Army sankrofo atumi ache akum no akum asrafo enan asojafo nan bi de aka ho a ekoso e wo Nigeria man mu but sansan we nyina betu dwa e wo bra na area omo adi kan announce say sa Musa Uba no yenche no nanso enura Omampene be confirm ye. Say Musa Uba no ye Brigadier General of Nigerian Military Force no enedie ISWAP fuyi sa militancy assign achi no akum asrafo nan bi e de aka ho. Enti the question enemi bi sa ne say should Donald Trump the threat na or threaten ye no on taking into action ana eno ene betumi aboa ama Nigeria atumi aye calm the insecurities no afiri ho. Is that the way to go? And I said dear nkura na sa buku halam foi iswak foi ene sa militancy sa nkramofo atua tidom kui ede ena omo epe from Nigeria omo pese kuro no yemfa ma omo ana say in quote coup bi na pese ekoso ewo ho ede na Nigeria ban no enye ni yi anti enam so amasa kunkum yachiwe yasiwe yaburuwe no etumi ekoso ewo Nigeria a enei Ahmed Bola Tinubu eye nhwe ha onkeka ne ho as president ana adwen no awu asa te se de nkrofo bi eka no no bi anantia kora se onantia obre na adwen mu ede nyiri pa adwen no ana ye nyina ye nimbi it's not about school nipa wunyini duru ba bia ya papa mu aye na omutifie omunyini duru ba bia utumu se te se di adwen no asan eye enkwada adwen kora ba esamla bi eba ema saafo no ye dina omo access omo entumi me ye president e wo Africa ha na ko niema bi ekoso a I think senka e bia baburu bi a oye up and doing oye action man bi ene leader eka e bia saa niema no entumi enkoso na anu ya Ghana enkrofo bi amanfo bi famra hye omo nsam na naimosfo hwidiem to be precise omukọ atake naimosfo no ene omampanyin ahye amasrafo akọchi kuro no mu mema nyina a ene hwehwemu ekoso wa wo ye aligned to saade na ekoso bia no ye de we kogina mra no bire bia atwam bi si e wo de nkyirabo ase e wo bra Major Mahama amanfo bi e de omsakeka no ekum no enti he na Africa eko. Why are some of our leaders being so selfish and insensitive to extend say ase omonko a omo selfish interest in ehia omo sikana omo beba bepe in ehia omo e kama ko hesa bibi mind ye obi bedi mind no so panyina de one ne fie kakra na ne makakra na ebenya in ehia omo ana yanka no say
I say directly sa nkrofo yi a omo eye victims to these things yi enye omo direct relatives and family no eni nti omo hu se de ne yate na nka ebi a president wo ba wo yiri wo busuani bi ena sa nkrofo yi ache no abo no akunu a anka ebi a ebeboa ama wateki actions a ebetumi aboa ama oman no atumi akoso. It is time say Africa yes sorry na say ye choose leaders a yɛhwɛ omo yɛ active ɛwɔ adwen mu both physically and mentally. We need to choose leaders ya omo yɛ strong a omo betumi run the affairs of the state. Enye obia keke because so when nipa wunyini duru ba bi kura wo mindset no ebe ye weak, wo adwen ebe ye weak, wo body kura ebe ye weak. Enti ba bia wo sanka wo sɔre ekɔ a ase wo sɔre kura ya wo den, wo dwen kura ya wo den. Ɛna one thing is say saafo yi so no adwenbɔ ne nti no omo bedi ade a na omo asan afa omo age mate enkokorafo na 19 hwan 18 hwan adwenfo no na omo asan afa omo ade omo agum sɛ omo emmra na omo emmebu ɔman ɛno ɛna ama enei Nigeria ehu die ehu ni. It is time say a Christopher way ɛyɛ my personal opinion. A Christopher ku a omo wɔ Nigeria enye sɛ afi behia conference nko ase yɛkɔ convention kwa ɛna ɛwɔ sɛ omo yɛ saa bere ɛyɛ bere sɛ omo nso sorry na banners na omo bɛkɔ convention omo print no omo print bi ɛmfa ma Christopher ku ni nyina na omo so nsanti omo hungu kurom na omo nya yɛ kyerɛ ɛnkyerɛ Nigeria ban no sɛ de dondo afro tegare eni ti aban no ɛnsɔre ɛnkentere ne ho ɛsam sɛ baabi a Nigeria ɛkɔ no enye baabi pa. Midin ɛyɛ Akokoraba Nana Kojo Ampoma memfa aseda enkoma Kodie Media Institute and Graphics Bajin Central Adwuma mu ntetiye na yɛmmoa na wuhu sports presentation, wuhu newscasting, wuhu disc jockeying, wuhu program hosting, media law and ethics. Yɛmfa enwura ni nyinaa mu. Afe enu achi ni yɛmfa enko practical studio. Na yɛnkɔ kyerɛw sɛdeɛ wobesi atena microphone anim, sɛdeɛ wobesi ayusu console, wo fade in fading out, na wo kasa fam. Yɛnkyerɛw camera handling, yɛnkyerɛw graphic designs. Ni nyinaa ɛyɛ Kodie Media Institute and Graphics. Ɛhɔ ɛna wo ba bɛgye ntetiye nyinaa. Yɛgye akwan ɛwɔ Bun East Ahinkura a ɛyɛ Techiman, Obuamani school mu hɔ to be precise, a ɛwɔ Fanti New Town. Ɛhɔ ɛna wo ba na wabɛgye ntetiye ɛwɔ Central Adwuma mu. Afi ma memfa enko Jeme yɛnkura bata no baako wɔ hɔ. Ɛno no ɛyɛ Kodie Spiritual anaasɛ Kodie Herbal and Spiritual Center. Yade bɛn ɛna yɛ kwankora ɛda wo so. Ɛyɛ mujaboroso, ɛyɛ asikyire yade, ɛyɛ ntiridi. Wɔnsɛ wo no wodie no, wonante kakra bi a na wabrɛ na wote so, anwa adoru mu sɛ twɔn. Ɛyɛ yade, wanhwɛ yi a ɛka to hɔ brɛko pɛ na ɛku. Ɛnɛ yade a aba na ɛku nipa no, ɛhyehyɛ yɛ nipaduanum. Wonhu kama ɛbɛpusu ne ho no, ahwɛ ya yɛbɛrɔhyew ɛde akɔdu hospital no, na owuo ɛna ɛkɔ ɛde ama wo. Ɛno ntira a doctorfoɔ ne mpanimfoɔ a wɔkɔde herbals adwen wo ho akɔ akɔfa quantum machine bi ɛde aba hɔ a ɛno no wo ba yɛde scan wo nipadua no from hair to toe. Yɛhwehwɛ wo tirinwi mu, ahwɛ wo tirim, ahwɛ w'adwen mu, yɛhwɛ wo nsam, yɛhwɛ wo bibiara mu, all the parts of the body no, human body system no, yes scan ni nyinaa na yɛhwɛ baabi a yɛade ne hyɛ na afidie no ayi apie ama yɛakyerɛw. Anigyesɛm ne sɛ yɛde ɔbɔ adeɛ enubena ne nua hini ɛne ɛnhaban ɛna de sa yade ɛwɔ Kodie Herbal and Spiritual Center hɔ. Ebia wo yɛ bɛɛma wo mema ayɔ ɛkɔ fam ɛno wo ba na yaboa wo na afei no yama wo mema ayɔ atumi asɔre agyina. Woyɛ ɔbaa wɔ ahemfie hɔ nka aba hɔ ɛhɔ ɛnya akɔ wo ba na yaboa wo. Ebia na wo wakɔdi mpamukuro, wakɔ akɔti gunu, wakɔ akɔti syphilis. Ebema wo bɛɛma afo ayɛ kete. Sɛ abranteɛ no na meka na asɛm no ne die no bi. Nanso Kodie Herbal daworo ma eni aworo agina emu ayɛ tu. Ate sɛ afunu mu die no. Otumi didi soro, etumi didi fam.
ɛnɛ yi akwadaa ketewa nanso no mmaa a wɔn ko ne ho no anya agorɔ ne nyinaa ne sɛ ne bɛrima ayɛ dɛ ne nti brɛ na yɛma waduro afei wowie a na waba the almighty African lodge na waba abɛbɔ wo ho ban afi nipa bɔnefoɔ nsam wahwɛ yɛ obi bɛku afa wo sika afa wo dan wo kaa afa wo yere ne wo mma aka ho bra na bɛbɔ ɛho ban bra na bɛbɔ w'adwuma ho ban bra na wo sikasɛm ntoto yie bra na sɛ yɛ kɔɔto nsɛm aban amanneɛ bi a bra na yɛntwitwa ngye wo wokɔgyina adaka no mu a court judge ehunu w'anim a na ɔde n'abangua anaasɛ ne poma no abɔ so kwɛɛkwɛɛkwɛɛ woyɛ free man forever ɛno woba African lodge wo ne grandmaster ebedi ahyia na waboa wo ama woatumi ade wo ho afi ɔtamfoɔ bonsam ne mpokyerɛ nyinaa ntam ma mengyina Kodie group of companies deɛ yi so na ɛnnɛ yi nsɛm ahorow a mebaa yɛbɛbɔ akyiri mu a wo ne wo di nkɔmmɔ yi nyinaa no memfa ne nyinaa nsi hyɛ no nso sɛ womfollow page no a na waforo de ama me wokɔ YouTube ɔno wakɔ foro hɔ deɛ no na wasubscribe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde biribi tum a wo nso wobɛhu TikTok nyinaa no ɛyɛ Kodie TV GH amemfa aseda nkɔma me producer ɔno ɔyɛ baako senapem 1,000 aberanteɛ dude ɛnɛ yi ɔno ɛna ɛkurukyerɛ nsɛm nyinaa ma me ɔse akɔkora nnɛ yɛkɔ Nigeria kɔka ne sei ɛna mebɛka de maa wo afei owieɛ no ɔsan yɛ technical works ne nyinaa nti wobɛhu sɛ ɛnɛ was streaming me live ama ɛnɛ wahwɛ m'ahoɔfɛ afei owieɛ no ɔsan gyina camera n'akyi ɔse kyia wo ti fakɔ sei kyia wo ti fabra sei hwɛ camera num manhwɛ mu too saa fa wo ti to fam kakra agya wo ti to buttons num ɔno a ɛna san yɛ saa adwuma no nyinaa de maa me a ɛnɛ yi me nso mebɛtena ase a Akokoraba Nana Kwadwo Ampoma mede saa nsɛm wei nyinaa de brɛ wo crew no team no nyinaa ɛtaa m'akyi Diago Yao Milito Sikapuduo hene ɔno nso ɛka ho aberanteɛ Cypher the breast ɔmo nyinaa ɛka ho bi abɛbaawa Lina ɔno ne tim yɛ no dɛ ɛsiane sɛ mmarima du ɛna ɔda yɛn ntam nti no yɛ so yɛnsi no fam ne ho fɛ ɔsan ɛwɔ suban ɔno nso ɛka ho bi ɛna ɛnɛ yi ɔsomfo Akokoraba Nana Kwadwo Ampoma me nso mede saa dwumadi ɛbrɛ wo don't walk naked wherever you find yourself.